young concern for you said na International Day of Education said that ye chat to one more share now womesia bo hu de ro na fe de wase di wura mo ye yaka company for na penny for e di erum na ba my Ghana mu ase Ghana National Education Coalition campaign no eye eku a wo mo na wakasa ehwe hunu se mpanifo e di bo sha hodo a wono mo ahye so obeye wo suadan hodo mu ama adisuafo ne achechefo ho ha wo mo nti ye nkwa ahoma so na ye ne eye opanyina wono e na chese woni omanfo edi nkita ho wono ye national coordinator no Benes Empre Jeche etwetwe sanse bi ho enkomo mame ma hai yenua yeni musese ba no eye school semo aban ne bosha wa hye ne niam ahodo bi a Ghana National Education Coalition campaign no mudi muntintima na mo kaaka ya ban mo kaya ban se niam ahodo bi e wo ho no mo a e wo se wo ye niam school no hia ebi ne de hen wadaroma yo medase ewie so se wa maya kwanya se emra ye de ene esi ho se International Day of Education no mama esa kwanya se yenka kai aban wo boshe bi a okoshe ye emra omoye Transforming Education Summit no nia edikan no emese ye mampani she bose obehwe se Ghana yesika nyina no ode 23% ebehye education mu se ne beya adesua ne adekere ebekoso yie pa nti no na ye kai aban wo sa commitment na oyeye no ho afi atwa mu 2022 no ye hwe budget for education na akosoro mu de aban ya de ye dawmase na yesre se 23% no omomode ase ebetumi ejuho se ne beya adekere ne adesua ebekoso na baby a pese ye twen aban impanifo so adwen sinise ye hwe ye basic school na efiti kindergarten ekosi junior high no ye wo how bebre e wo ho no ma yesra aban se enka onhwe na ho no ontoto niema yi wo ho emaye efise basic schools no bebre dan na omuwo mu no eswa enso mu nti omu de school for bebre egudan ba ko teacher ba ko pe pala ne ho kire omu bebi won so omu nni nkonyo omu tena so dex eni ho na titiri kura ne say 2019 2020 no aban esesa adesua enkrata na mofra de sua de no ebesi ne school no enya krata no textbooks na mofra ne de besua de no omu nyaaye omu nsa enkaye nti eho ne yepese aban ehwe ne ye man pa enne a ye de esi ho se adekere ne adesua da no aban ehwe emaye ye ne se bibi wo no ma ye kan brofo mu ese inclusive education so obia benya akwanya ne wasua de no so no aban ne wawie anase akakakra eno de ejuma bebre wo ho pa inclusive education ya de ba ko a Ghana National Education Campaign Coalition ye bo mu de ro say ye betumi aboa na akoye because ye mpese ye beja abofre bia we kira onko school if it's a team na ye de ye ene ejuma no o say to invest in people, prioritize education eno na ye theme eda ene ejumedie ne so inti ye mpese abofre bia beka echi na inclusive education na kire ye say school bia eben wono sebi abofra wedi dem abofra nani efra awoso otumi ko school bia eben no obetumi akode na wo se akade bia ewo school mu ho no eboa na sa abofra ni tumi ko school basisi ano schools bebre wo ho no mo a enye friendly e ma sa amofra na sebi omuhu atochema no internet se wo abofra bi na ne ho atochema wo se akohwehwe special school bi na wo de ne ko ebi nso ana efiufie ko no ewa ana se awofo ni nisco betumi de abofra na kwasa school no nti no eho no de ejuma bebre wo a yesra aban se onye budget a odi shemu afi ni eso 0.002% of the education budget eso nti yesra aban so omumwa na schools ni nyina omunye ramps omunye handrails eniema abofra bia ne ho atochema no school bia ebe no public school bia ebe no ye betumi de abofra no akọ na obia etumi akọ school ayenja abofra bia ewe echi
Yan hwe nto aso suku ahodo ni mu SHS no se yewie nkwada no awie GHS na ye ko SHS omo nso mu na moni adi akire how be say na wasa aban ma na ndi ko ho yo senior high school no de ade ba ko a abeboa ogoni beka say pro policy bia abeboa education sector no aboa ma mofra bebre enya kwanya akọ school na emu no ohaw kakra so ewo ho ase emofra de didie wo school ni mu no still na ha adwen aban emehwe emaye na afen so no ye hwese nka ye betumi aye bibi afa free senior high school no ho sisi am say vice president ayese obema mofra no obia tablet now so emofra no medidie wo school mu na still na ohawo ho na afen so no tablet no ni ade nka ye hwese nka mum ebeboa mofra no but megidi se niema bi wo ho a more pressing chain tablet no nti senior high school no so said edu maybe 24 years nkomo be free stakeholders and no mo di adesua na adekirechi no na ya tena se asan pense mu ahwese wo se ye san toto ne foforo ana nti ene de yesre aban ni ministry ni say ye twen se omo be free sa ofre no ni pense senior high school no ni ahwe ekwan e be fa so a ye de niema ebetutu yie na bibia every sector of education from kindergarten up to tertiary no bibia betumi adeda na kwam Banesi anhwe na free SHS uhwe abata bi ni bidi nkomo a kyeremu ane mo ototo ene niema nkitinkiti bi abata ho no ase enhyeda nye free sa mo na mo ground free no eye adwuma sa de wo say ye free ni de eye adwuma okay eye adwuma na de ha adwene se ebia enema kakra bofra no ebetoto na ama na setna wo school mu te se ne underwear ni niema nkitinkiti bi sa no schools ni bi so wo nso a eya na edoso prospectus no edoso dodo nti eno na wo say etumi hwe na say schools ne betumi atete so kakra but apart from eno ne de senior high school no ye ka enepa dia it is really free free yan hwe na se na concerns bi ba se na sade enkura ne bi kura nya aduane ni ade no ka batan bi wa omo anyame ato omo nsem ne yan hwe na nko omo provide for wo mma you as a coalition omo dwen se mo betima peche side ya mama mpanyini na se eba so sa enye eno nti na ye ka se sade na aban ka so obefre na yaye mpense hunu me se eno nso eka ho because bibia nda kwan mu se wo awofo no ubetumi etua wo bana untumi enkutua individually ni de obetumi ato eduane egu ni ba ne chobos ni mu but eyese obeboa in general na nhihye bi eni akwem a eche se obetumi aboa nti eno na yesre se sa ofre na aban frɛ se stakeholders nka yenhwe na enye mpese hu na se sakrae kakra bi ebe ya fa free senior high policy ni ho a ya ye no na aboa nti eno na yesre aban se ene omo aye na kasa ofre no ntumi mfre na yenhwe se ebetumi aye bibi afa ho ana se de ebe ya baby wo ho a obi betumi aboa parent bi betumi aboa omo etumi de hihya to akwan na omo aboa yara asese ebo opunumu a woje yen so se mpanimfo frɛ mu wie na nkomo twetwe ne nyina kosi a ebesa aba ho na epo a musi ye ne abegye wada ma